aduane ni waduro so am waduane anyi wadura me nua wo be wuntem enti adanse a ekoso wo Prince Manuel clinic no edronso enti mo a moni da so asa na yade enti wo so kwon waduro wu na enu mo abrante bi bai wo se ma ya na me pesem kwon waduro wu me so kwa wu na kwa wu no atemu so be yeden wo se yade ne ham dodo wo wu ama yade na adwode na so be sori enti me se tuani hwa Prince Manuel ye wo noma hodo bebre brasi wo ye wo ho juice wo ho passport wo ho wo wani da so asa no na wo yade edi wunya no wo ba Prince Manuel clinic ya ye wo product ya ye de ma wa ebe ma ho atwo mama maduane ne maduro ne corona virus wa bai enya hu onya ho den a entimi ha ma wo ho den gina so wo anu wasura entimi wo so de anopa wonya num tree na watete bi kakra na wayam na wo de akekado kakra de atum na waso ne so anwode na wanom ebebo ho bai wonya bo fra hai na watete na wayam na de akekado kakra atum na wanom ebebo bai wanom sa ni pempede anwuno aso ni padua no mpede de pi wose nkwa akokọ enu kwa ne edie ena yade ayai ena yehunu amane enti abusuafo mo aduane ni waduro ekina ye nyame pa da wani bra Prince Manuel clinic ya yakrado nimdiafo wo ho ya kireche adotafo de nimuti ya labo ahodo nyina wo ho menua bra na aba nyame besa yade se de oyade etie bia enso ma awurade na de ameche munie abusuafo wo bia na wo hawa wo dwendwene ho no eya na yade ne nko enti ye ka cho se mo aduane ni waduru afei so pesa oba ho a mesrawo ye number nie ahomatrofo no enie 024 29 38 421 024 29 38 421 mase number no so pesa oba Prince Manuel clinic a Dr. Mehenham ho kumasia Dr. Mehenham eno na agidin yes me sofa tafo pankro no ka wo bedu Okas Junction wa wo de busa se Dr. no de aduane sa yade no wo bisa obi oton ade ana oti container wo tonton no ma wo ho wo be kire afei akra so number so eno so 0500 44 another 4422 abusuafo akra number no o de fo papa ma onsan ka bio 0500 44 another 4422 wofa VIP a so be si ma 7 achimota wudu ho ni faswa tasin wo so Dr. Mehenham aso ye be kire wo wate abusuafo momre o na yade ekum nipa etse nipa ni gie so nipa ani asomdwe oba Dr. Mehenham a ani gie beba bedamase yeda wase Dr. Mehenham one na pamfo no nyame ya adom akina gikrukra ne ko na nyankopon ya adom a wonsa ebeka atiefo yaba nsem kase nie enchekura ne de ahyehye so me ka se akwasi wotie yen wo fie se wo ma direction kwan bonkum nifa bonkum so foko anim twen kakra enwa ne de ko akwasi yam wajo Yes, let me I
metiasi metuye o ibo we metuli nyami metiasi metu yo we metuli maye owa eni onyam traola Yehowa neni jini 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 di mamio na wo banso meshe weni munya Edi manisani na mabao Achinchi mana tumabreo Jesus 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 meshe weni munya di mamio na wo banso meshe weni munya Our semi and consider pain. Mesu, my baby. Jesus, Jesus, yede nyame ase mpanimfo ahia Nsem Kese3 ahia enti sese nsem akese na mo betietie kasa tome ye bekoso na na frompon wa ha
we do amenko ha akora JK so boy chidom frifie akwasi the chief driver he say ono so ma direction akese aplanke smith adwam na Kofi Agye so tayechi the rich no so otwitwa fa emfonyini emu no na from pompa jo mo akwa ya ja so akra na ho te sei awurade adum na ya mani gida adentira menu ya wodi machimienu machiri mamienu ya frano Reverend Bishop Dr. Edusei Reverend Bishop Dr. Edusei aka Ontisa Gethsemane Fire Chapel International. Reverend Bishop. Oh yes, Reverend Bishop Dr. Ontisa. Ayamane won no so this. Eni bisa ho. Who is of? Obi tight men san me pa chaw. Eni bisa ho. Reverend Bishop yanko. Ya Dr. ho there. Wo there koso. Dr. ho there. Reverend Bishop. Dr. Edusei. Okay. aka Ontisa. Yanko. Gethsemane Fire Chapel. Why then? Kantin krono san nya me di afia kanin fia ho. Oh. Nya me di afia kanin fia. Eni je kese papa. Me fa ni agrosa. Eni je kese. Obi birthday wudi birthday na ka. O de kan ho da be ene. Ene nko a. Oh, ye de nyame ase. Asasi ni kwase ya da. Wow. Ene ne one na sore me hia. Me ba penny wo kura de be. Onso ye ne birthday. Sanete. Onso we osofo. Prince Osapia. On the Reverend. Well, sofo. Reverend Reverend Bishop Dr. Edusei. Reverend Ontisa Apia. Prince Osei Apia. Kantin krono sanie. Wo de offenso. Nyamenka ho. No onye okese. Mechiri mamie no. Me wasofo ta mechi. Na ana wo so wo ye den. Me kaye wo ya so pen kran kaye. Wo. Me. Eye. Me ya chama. Wa ye. Me ya me ko prasa mbre ma se me de kwa MP. Abi ade drone. Enti say Doctor ya osai edutum. Wana ya bosontwe. Ama wani age ye da wase. Next 4 years me ne beji. Oyedo ampacho majo. So who assist wa constituency. Ya ni osofo. Na ho te sa akra. Ajada su kra me ho ye pa. Ye de nyame ase. Efie nsu ye. Ye de nyame ase. Okay. Nyankopon hu ye mobo. O me ya dom. Ye so ene so ya san ba. Ye mi sem panimfo nyina so tie yen. Tiefo panimfo ene afrefo nyina so ye chia mu pi. Ye mi se Awurade ebo mo ho ban. Mo a modidi ame wo ekom di won a ya da sori nyina ye don hye Awurade nsa. Akra JK ya mo a ono so otie yen. Akra ye ma abrewa aju. Kasa to me no ebeba nanso so mesro tie number si ye ba pe na wadi kan afre se de mo ye da no 03220 83581 03220 83582 03220 83583 83584 kasatome a ebeba no Nyankopon ya adoma edi demse ya ne yesne de bedi kan nie tienie woni mu abisa ne enkyere wo busa ne enkyere wa wo frɛ no watwa eze na from pa ya ne pen ready we do anso so asi din a wotie enti de di kan ne sɛ yɛka so obi di abakoma sɛm a ɛne sɛn ana wodi abakoma de ne yɛka so obi di abakoma ɛkyerɛ ɛtɔ so bio ɛde ne ayefrɛ ha ne yɛgye na ayefrɛ na de kora ne ayefrɛ oyido menkoro no empoatwa ɛde ne mpoatwa sɛn ne yɛtwa poa yɛ de an so yɛtwa no poa na yɛtwa no mpoa na wodi yɛwura obi sɛpɔ ɛde ne sɛpɔ wura yɛwura sɛpa ɛne sɛn wontwa yɛn ɛnkyɛ yɛbɛba sisi a na yɛde ahyehyɛ so producer se yɛnkɔ so srɛmo oyido ade asema ade last week na wotwe de no yate mbamja mo muntie mo mic ni sisi so de bia na nafompo de me kukuru fia me yere se na nafompo kasa papa dasia sa ane no kure se me ka chewe se wotie enti owido a nyame nyankuk na ka me su kra me ayo wono ane yire ka kire no na wotwe se na ndie baaye na wotwe ne ne ye ka ye nie ye ka kura trimu ye ka se kura trimu no ye ka se titi woni wa waye makoma akonson ode nso no ebi nim pra wade kuna wade ayite asiwa awowa
mfuna wade na warepa na ade hye wade na sɛ ya anyo ba ho ade na sɛ oba no twempra na sɛ bɛma no wura na sɛ bɛma no wo no ntino abusuafo no ma oba no enye kuna na sɛ oyɛ mpranti wanye no wade nti ema no nye kuna ema no nye kuna no nti oba no tiwa obedi kuna no woni tirim ono wontimi nye kuna nanso asɛm hye ebi wo kura na one no twempena si obi anim nipa na awuo no ontimi nkoyi nanim no sungu ne yam manfo ma due ni nyina ye sɛ nke ka bi kyerɛ no so wa ma badwam wotim fa ma bi kuna tirimu yɛda ase no ɛna ɛhyɛ so ba sɛ onye kuna to asɛm yɛnkɔ ɛde sa ka sonka hire e ka sɛ tete wala na ko gyina mu no so man bi edi o man
Eje we ya ka so bi di abakuma ne sen. Na kyerɛ ni kɔ da ho odi tirimude. Na ya ka sɛ obi twa po anso ampo ne de. Kyerɛ sɛ asɛm a wɔka no na wayi wa no asi baabi bɔne kyerɛ sɛ o ka sɛ na no kɔ he wo so me ko utiri so na opampa so. Na ye wura sepo de ne sepo. Sepo ne kan obi di bɔne a ɛyɛ dadeɛ edi si wa pempem ya boso de si akunya na wɔtete do bɛkɔ wɔte hɔ no ne nso na yɛ dadeɛ na si na pempem go wuru si hɔ. Na ye friend so I feel ebra obi akɔfo obi yere na ya bɔ ne ka ama bɛɛma no a bɛɛma na kɔfa ne yere no. That's it. Jola no somra. Hello. Hello. Me pa jo gina ye kakra. Udin de se ka se free he. Atugo ayin no fe so adeja. Abakuma ne den. Abakuma sam. Te se me anka se bi wo sika, ti me bia na mi pia na me ko da ho. Ni mu bia na mi bia abakuma sam. Na e ka se euro bi se po ani sen. Euro bi sa po le se ye bua wo kumfo. Na ayefre ti se be me bia wa fa wo yonko yere na ya be cho ni e jempa ke bia ma be ma no. Ye se ji wa ayefre. Na mpoatwa nso mpoatwa de ti se nso to ha na ye kwa no me kakra etimi no bi otu ba na tie na wu yiri na se me wa teche na se ene koso ateche no why. Hello. Me se wo la no so kasa hwanie me se wo munye ready. Hello. For from na. Hello. Yes, I'm Pajo kasa free mu de. Se frem ojugu kasa free kusikru. Ojuku kosikrum. Ojuku? Yeah. Abakuma sem. Abakuma dia ese obi a odi tirimude. Na yakasi aji obi yakasi obi di. Yakasi aji obi ayi friends we. I do ayi fra ese sebe wa fa obi yere na yate wo. Na ndi pa kra oba me ye ne yere ayi oba no. Be ma no na ji sa ayi fra no. Wa fa obi yere ni yate wo no be ma no na ji sa ayi fra no. Na ade ani mpoatwa. Mpoatwa ese obi aka se uhe TV was me Santa table. Na ya urasa posen. So pone dia ese obi pesi wo suna se dia dia se na no ana se be said the hospital mu said this ato ye se hadi yensu. Kan wanu tun na o so pesi wo suna fe. Ese sha obo na wo preso. Hello. Oya dia mo. Wane wo so mra. Hello. Yes sir, Pajo ka se free within the say. Pajo fa me Elder Sante ka se fi adanse gomsa. Elder Sante. Adanse bomfa. Gomsa. Adanse Gomsa. Mate. Na abakuma, ye ka se di abakuma, Elder. Obi ani simo ande no. So ka se wana ni ko dan le console. Ole fa no se obi abakuma se. Na mpoatwa ne den. Mpoja se obi aka sem bia na se o ka fun. Asawan se o ka che onia. Na o ka che no, nke se o ka fu che no. Ayefre se obi aye ne yire ho ade. Na winu se ne yire no. Na o fa kira ko fa no. Sika ba je ama ba ma na le fa se aje ayefre ma. Na se pewura. Se pon se ti aje bia na e wo ho. Se ye de dade ewura na fomu ya da bon takrema mu na abepie enche na no tinsu ene se ran sapo me da se do di homra. Hello. Hello. Yes sir, ukasa wachi ukasa free wo de say aso me kasa free da di say Danny boy bajo within the say Danny boy me kasa free da di Danny boy. Dan abakuma ne den. Ya tiahwe. Hello from ra. Hello. E ba cho madwe. Ya jo wana buna na ya ni kuma asafo. Ai. Nana ya. O se la si kura me bomari mi twafo ni nyina. Sentina mzi nana ya no. Nana abakuma ne den. Abakuma sem.
Ai. Ga se bi di abakoma. Obi a ne kon eda ho. Yes, udi e asa papa ne ma me nyina me fa se ska ka ofie. Enti wono no odi no. Enti o se abakoma sem na udi se gese. Itim ya ne dama. Wani e wiase ya di akula na abe ko ndo fa on tv ho. Nitim ya ne da me etimi kwaje na ayefre. Nitim ya ne da ma gese. Etimi kwaje na ayefre. Na wonyamu ba bi e wiase ko. Am etimi kwaje na ayefre de ani ayefre. Ayefre ya se akwasi buafo ewayire na wakwafa no ya beto na mbani kwa kwatena se wanyimfie ya se ne pe bi fama akwasi buafo na wonfa de asini nchenti de na akwafa no de egia gira so no esa akwasi buafo de achewo no ene se bia wukotia ade no nana ya bia woni dede oho e ba joda dede oho radio bi ben ma firi ho empoatwa ya se na kwasi buafo amadwuma na ubusa se na kwasi buafo amadwuma me so ko ba adwuma anko wahu ila so aka enya no muaye na me mama twamboa sani ewura sepo bagazai sepo ura sepo were ma mincha miensa ya na ba ko ende mi hede hu mo oya de hona ka chese miensa no watwa hello yami hello Dara sunjenka o. Keadu. Gas ovin papa. Keadu ya mautrin kwa se wo sha ase utun adwuma wieye sha brabo ase emfie du pepe pemu na we utrin kwa wate Meda se papa yeho aso Nhyira o onso ma sha se nyina mpaiwa wabota obachi efutuo ni nkuransha odi ama oba so many years pa ntietiefo nyina ya papa ya oti program ne so no ya moko Nhyira ya mu Nhyira na mame pa waboa me ewo mafetena mu ye pa dada ya mi aso ndwe nka wate Abraham kan so abakoma ne de ba ma Roson edina wodane nti ma mention na me mana woda pawai adakoma de obi a de tirim ye ne de waka ne kon wato ho na ye freje yeni a edru ba bia ya tame bi ato ye kon ho ye nhwe obi de ekura na yafa ne fre na efre ne akwa chero ne yakọ gine bibi kakra Empoatwa de ase onu obi kasa no akase kwadwo ase adwoa adin so wakai wan kana bone na ese ase de o twa ne mpoa bi na na efre ne mpoatwa ewura sepo ose de da ose da hin sepo sepo no papa ba ko kan se sia na ase de ni ure yefi okay o de no nko ade metia enyehe ya no acha na na mo ama me wai chiaje wane na najima mai wai me pa cho yo najima ne oba ya ne ma ko munyina achi opa hello from ran pa cho Samaria Ghana Bruni Kedu Abako de Achuma Gogo ya mankwa mensumenie obedi amami sto hono mo pe na mijina me no kase ya mankwa ya we papa abakuma te obi ana ko da ho timi ka se ne ko da ho se de woda atom so na ke se ni pa ko ni timi ye ne de ni ka se o ya abakuma se na aye friends we aye friend yo meire ene abena be mai na ibia kedu ewes kanti na wabefa no enti basa na ye kina ekwa hinfie ye di asem ni nyira wi a wo se ye gibe be free kedu ho ne de patame ene ye fe no ayefre empoatwa ibia wono yire no ho na oba no besu asem bi
ebi a obuza se na semre bi da ha no mo na wu huni o se ebuo na mu se da ho ese wo twa no mpoa na yewro bisepo yewro bisepo amienum no kwase ni ebi ta bre na ye ni bresem na ya na ebusia na nipa kuro mu ayewro na sepo no nyina no wo mo so nyina no ko mo kwa wuro ho na so ye da ya wase ye de sa de na ye no nse kane no bia nipa bi ye ade bia enya ya yikono no itemede da ade bi ne de abona pampam na akonya wosiso no ye de aboma ka ho beko no to na kese moja primary say ya wuro na sepo ye da wase hello do do homra hello kasa free him within the saying we the wadi nya Robert Kochimbrasa ro abakomasem abakomasem ya ze me mental fui mutimu de o mo maduane kura je so mo kire ne o mo pe na wato mo mo zanate aye freso aye freso na original Nigeria na yire na minim so original yire na me na akada lebu mbe fa fa mo ayi bi ne aja aye fra ma no zane abakomasem na mpotwa mpotwa ade bi tete radio no bi sam se de ne kitana magacho se abuba ane mpotwa na yewra sepo na manfezi ya metumi akira mi fa ko nyas mi che Ogidi Brown me da say Ogidi bete wate na wo within the saying Robert Kochi Nkransa Robert wo Kochi me pa che de odi hom na hello over papa Wajuma me je so ebru na ho te saying wa wo de share abin wa habofo ti won kan chi abin over me ya abin wo ho na wonko awudie over nyamere na ga ka di ne nkofu aje afidie so afidie ye bom wani abeka akiri ene etwa mo mpoa po twa ne den over krobi wa santema mu ha ofa se hoya fija sekire se fija kwa wo de kan wasem ko fa asem ma na chichwerere na se kronu na wunim na wo kwana ya no akalo mosi ho na akopọ nwa se mbiga se na mpacho de nam se wotwe na ma de beka cho se ye ponkoso nti empo atwa no saa ni atwa no aye frene den ofa aye frene se oba ya ye ne ho ade na be ma bi adada no na wanne hiana na ya chino na mpenifu ahunu sika bebe mu no de be ma be ma no yes ya gina yefre na yewura obi sepo ane sen ofa bra biem sepo yewura obi sepo ofa sepo ye ase titino ase die mi hunu ye ne se ase yi aba no na se kunani ana obi a yesu ni na so na ya din twuma bi ne sapo bi atwitwa ne ho atoto ne ho kala sibi no ne ya se ya gu ne sapo abakuma nso so abakuma jakura de ko mi kuro mu mpesa so na batua baby a je producer ifre no menene ya busia ye obi da wo se si akura me predi abakuma dwa ye obi akonwa bi asabe obi a wutirimu ya wode ye ka se wo ya abakuma aso obi a wo kon da ho na nem trim der the first emse abakuma ye ka sa abakuma emse aso kire no that's it yesre mo abrochefo ene de yayi mu ayepemu kra ena de yebetimi network no moye mpa nti nya abroche we gina so mate wonka why na within the saying o ka se free hen o ka se free ni ka se free Amansia Central na Nantu Krum be so Amansia Central Jakobu area afi na o kasa Emema Krum ya ka se obi edi abakuma ne saying ye di abakumasem intempi no etaye nananmoma enu nti na nananmo wo abakumadwa bi aye ma amadwa nti na unitirimu ye ne de ai ya ju obi aye frɛ
ade ne aye frɛ yɛgye obi aye frɛ ɔba a mpani atena atene ayɛ ne ho adeɛ no na saa baa no ɔbɛrima bi kɔdaadaa no na ɔkɔkɔfa no a na mpanimfoɔ yɛate no no yɛde na kɔ mpani anim no na mpata a ɛbɛbɛ mu a yɛbɛgye ama bɛrima no yɛsi yɛagye aye frɛ ama bɛrima ne yere no ne ɔbaa no a ɔkɔdii saa nyambra nsɛm no mpoatwa te sɛ ɛsɛ bempɛ aduasa a wobusa obi sɛ maame asomasi sɛ woahu sɛ kwadwomanu abɛtwam hɔ a ɔsɛ sɛ adwo amansa na ɛbɛsen kɔɔyɛ ɛsɛ sɛ wɔtwa no mpoa sɛpɔ wura sɛpɔ yɛwura obi sɛpɔ tete mmerɛ no mpanimfoɔ sɛ aserewa ɛso ɔde nkukusu a ne to pae tete mmerɛ no na sɛ bempɛ aduasa a akɔdaa bi wɔ hɔ a ɔbɛkɔ akɔka asɛm bi a yɛnka anaasɛ bempɛ aduasa a ɔkɔdi anyambra nsɛm bi yɛsi yɛnkɔwura no sɛpɔ yɛwura no sɛpɔ no saa adeɛ no a mpanimfoɔ de bɛwura no sɛpɔ no nananom frɛ no gyebom nti akɔdaa no ne maame no mu nyinaa wɔ hɔ na yɛayɛ aduane ama wɔn bɔdi sɛ adebɔne akɔdaa no yɛyɛ nti yɛtwa no todwo de akyɛm sɛ dɛdaakye akɔdaa bi nkɔyɛ bie na yɛde dadeɛ no abɔ wapampam saa kɔbɔ akonnwa no mu wobɛboa ni prɛprɛprɛ ne mogya tuwa mogya ntugu a awofo no yɛsi obi ansu yɛsi akɔdaa no bɔne a ɔyɛɛ nti yɛwura no sɛpɔ ɛda ase nananom adaworoma na deɛ metumi nim fa ho ɛda ase foforɔ mmra hello pacha wo kasa firi within the same mpacho ya from Kodua me kasa firi gwabi wodo ye fe wudi e wuni din krofo na firi Kodua ohun Sanda frɛ me me din no asa me din di Kodua kasa ya frɛ me din di Kodua abakoma semnie de ne abakoma tawa wadi tia abakoma semnie ohine ba ene wo mu di abakoma sem anasa adehie so na wo mu de bia wo mu timi wo mu de yeso mu di abakoma ntimi ye wa abakoma gwa sane me nua bi di kaka ye na de ne aye frɛgie ne se obi a owokum na also obama bia dada no akofa no ne kye no a ye de kwa yin bi ne sinkonya kai bobo no ene ye friend aye frɛ mpoatwa ne sɛ ne wo bi samasem na mani tua sɛ adeɛ we na wo bi sam ho sɛ na mata ko fa ngai foforo je sɛ ohu ahi ohu obufu nti na ma mu aye bi a ne number bia yewura obi sepo ene sɛ yewura obi sepo sɛ obi a wakɔka abusisem bi na sɛ wayɛ bi tetewa no ɛyɛ osa ya do tua konya so ne yɛ de dadeɛ na bo pampam amana si akonya a otiso no mu na oto na bo ni prɛprɛprɛ That's hello from Ra. Hello. Yes, madam. Who can say free within the same? If I tell you, friend, I don't know, from Alice, mamma, because I feel body acid. But I never body acid. If I talk my body acid. You any a back massam any day. If I talk, Obiani, Tluyanide. Nadia Nimpo, dear, and I send poetry. If I talk, so see, I know her and make a federal friend, and I know how I say, yeah. Let's say, dear many, if one Cassan and a friend of poetry. Now, I am free, dear, I am free. But I saw about who could not. What will be about them? I feel yes, I have a foul. Now, yes, yet, a dear some yaboka, and then a friend I free. The same you ras a pody and is a po. But I saw what you did, mother. Mo, and I was say, hello, from Ra. Hello. About your Frau say, Naka said free. The Pacho begin the Ohini Benchy, your friendly free, I could carry College of Education. Nanam Pacho Abakuma 7 day. Abakuma, Yona, and Quada, and now Bishi Viva, Odo Sakanani, Odo Kanhani, as you dear Bakumasam, a Trimuda, a Traswo. Na, I afraid. Are you afraid? Mpatasika yajima bema fufuro bi akɔhwɛ ne yire ho ana waso no musobɔne ana ɔne no akɔda na mpacho mpoatwa ne deɛ mpoatwa ɛyɛ nyansa kasa jadi edidi obi atem sɛ bia obi abisa o sɛ na obi ani tia sɛ ahene ma na hyɛ we no obi sɛ ahene ma na hyɛ we osi baabi we deɛ tawoto ɛkyɛ sɛ wɔtwa no mpoa no wɔtwa saa na teɛ mepakyɛw na yɛwura obi sɛpɔ a ɛne dɛn kane no
sɛ obi yɛ nyamra nsɛm a ɛsɛ sɛ yɛkunu a na sɛ yɛasɛm no kɔkaeɛ anaa manenya bi adam so ama yɛkɔwura no sɛbɔ no a yɛde dadeɛ bi wura n'afonom firi benkum fa ne kɛtrɛma mu ɛtie nifa ɛsi yɛwura ne sɛbɔ meda wase hello de odi hɔ mmra hello panekasiɛ akora mpakyɛ wokasa firi hene na ɔdi ndi sɛn de gate ma apia so meka mekasa firi asante bɛkwae bɛkwaefoɔ ho yɛ deɛ mepakyɛ obiaa ho yɛ na mo nso ɛ nyankopɔn ahu yɛ mmɔbɔ abakomasɛm ɛne dɛn abakomasɛm te sɛ kee adu na ne tim yɛ ne de bebrebe na menim sɛ ɔyɛ abakomasɛm kee adu da ase na ayefrɛ nso ɛ ayefrɛ nso yɛ sɛ meyere wɔ hɔ yi na kee adu abɛfa no na kwa yɛ fie na yɛtwa sika bi ama kee adu sɛ wɔntua ma mbɛɛ 1 billion bi na wɔde abrɛ me ɛne yɛfrɛ no ayefrɛ ɛne ɔho ayɛ dɛ na mpo atwa nso ɛ mpo atwa nso yɛ adeɛ a ebi a obi wabɔ dua no ɔse na nsuo wanyɛ seesei a metwa mpoa sei ne sei ɛne yɛfrɛ no mpo atwa na sɛpɔ nso ɛ sɛpɔ deɛ mekɔbusa na bɛkɔ ahene no wakyerɛ m na siguma ba bɛka kyerɛ yɛda wase hello ɔte ahwɛ hello mepatɛ wokasa firi hen wodin de sɛn Auntie Christie ɔboasefoɔ ho yɛ deɛ Auntie Christie wokasa deɛ asɛ wodi abakomasɛm abakoma ne dɛn abakoma ɛsɛ bi akɔɛ bi wɔ hɔ no a wɔanyim sɛbi kɔ a yɛwɔ n'akyi na mekɔ da ho no wɔyɛ mpalasɛm tirim yɛ ne dɛ wɔyɛ mpalasɛm mekɔ de dɛ da ho yɛsɛ nkasa yi sɛ anyini so woyɛ tiri dɛ yɛ abakobasɛ na ayefrɛ nso Auntie Christie ayefrɛ nso kyerɛ sɛ yɛ akɔfa wo de yere yɛde wɔdi asɛm na sika na mpata na yɛbɛdi ama bɛrima na wofaa ne yere ɛno ne yɛfrɛ ne sɛ ayefrɛ patwɛ na deɛ ne mpo atwa mpo atwa sɛ wo kasakasa hu di akyerɛ obi ebi kora woda wei ɛda fuo da kɔ baabi kɔhwɛ me dan yɛ si hɔ awuhu koraa ne wodie koraa mpata ɛsɛ sɛ wɔtwa no mpoa na sɛ ne sikadeɛ bi ɛdeɛ de kita wei wɔsɛ ayɛyi wɔtwa no mpoa mpatwɛ na yɛwura obi sɛpɔ a ɛne dɛn ewura obi sɛpɔ a sɛbi a wɔn nso obi yɛ mfonso a yɛde sekan bako ɛde ewura n'ano fa akɔsi fa na wusi akonya so ne mogya pramo saa wusi ya ne mogya pramo gum da wase yɛkyia aboasefoɔ nyinaa hello akyɛ wodin de sɛ wokasa firi he na wusuni o sɛ kɔdwo kurom o border town border town me simi nkɔfo bi tie na me fra no mani agye saa baako de paaya o man tie o mani me yɔmbɔ me paaya me ne ne wo sɛ kɔmɔ sɛ sɛ nana bubobo mu din I am your the pile. Minute or so come out since can I first I did not fancy a medino. Tell me the Benya back and my what me come Benya back. I did say some need the Bissuni, but that have French for you have me said the idea to me to money. One share then I start Goya Sumin or TUC or TUC or by a mammy. We show me a mini lalas. Me that's one mamma Conya, me at home. That's it. Share you, Yanko, I afraid, dear Niafre. I friend, yes, my wife for honor. My young one dear obi. Dia pato abafano na ya kinu na ya bonne kana ya bonne kanyina wie kura na obesa tumi no ma sha 1 year maybe on na betuma tada ma mi sha ye mi pato je mi de be no no na empo atwanso empo atwa se de se mi ko French na matra boda na unim se mi ko French no bi jan se na o usu se ko hin o se mi ka se mi ko German matra boda na me duma za no so no ubisa me se konya me ka se me ko jama me twa mpo ano no na abakoma so abakoma obi ani tumi ani dan ne kon de da no ho ai se tani ba ya wo ne ba ko pe o ti di bi obeka dia onye bi ko onye sasu ofie sana me nim na sepo ewura obi sepo se bi obi a wadi boni ana se de pe obi ehu se na sam no se si bi ye mi pawe no usmen ko ye bi sa ni tin ye ba ye ni akadia se yawo ya di no me be na bod ni se na fun e be pie ni ne katamani ya
ontimi kasa kwa be ne din sana me me say bone no hu a usu na ta ontimi ko bisa bone ne din sana me ne na na yeda se ye chia border for nyina hello na na ma cho yewra mpacho o ka se free him within the same yeah frame something the ma ti chewre bochi Samie aja abakoma sem ene na nu amba nchire na aye freje de ne se mo bia be fa oyire ama ma ko kana mpenimfo ni mama na tatawa de na mpo atwa nso so mpo atwa nso ne se e bia wono bi ya bia wo de adie bi e chara mpo ase adie be kura wo ne bi me na me wo bi ene mpo atwa na se powura no ne se bia de kama she wo de sunu cha ko kana no mo ya da wase de odi homra hello pacho we ne twa to kra wani o e pacho afia sewa mama sewa na ho te sei nyame adom me ho ye na mo nso o awrade ahu mo bo na o ka se free he mama me free sankori amadu nkwanta me pacho ai mama sewa bakuma ne den bakuma sem abakuma ne obi a ni tirimu ye ne de se bi a wawo akwala na ni tirimu ye ne de na ayerefa ama ka wo fie na ni tirimu ye ne de aye friends so aye friends waware wayo oba no ho ade wo obi akwa no na wo gina aye friend na yewura obi support so a ene sen sepowura se bia ahimfie no akwa ka asem atia empanimfo ne ya twenwaso na empoatwa nso so empoatwa se obi wo ade chen ona wona na eku no ode ni sika ana ni fie no ode hoahoa no na wo ni bie na ode twitwa wo mpoa ye minim fa hono no yeda mase afei aprefo no yede wo nyina asi ha mo amofrɛ ye ne mo amopɛ sɛ nka mo frɛ mu gu so na ntimi ama no ne de amamo brɛ mo afrɛ pa yede mo asipi na yebɛkɔ ne akɔ akɔhwɛ emu enkyiremu na afei yehunu sɛnea ebesi akɔ oyido me pa cho ye ka sɛ ayefra de ne ayefrɛ so fu me dashi so fu ne tie ne sɛ awade no ye wade hia wade na aware pa no ene ye wo mpra wade sɛ obi ye o mpra wade de onya oba ne ho ade so fo oba ne obi fo oba bi o ye mpra de a onye ne ho ade nti abusua ne entimi nya ayefrɛ ma no na ayefrɛ de agi ema ba ma waye oba ho ade atumi tirinsa ma busua no na ayefrɛ no nye sɛ oni oba no nko adan nko na gya ayefrɛ to da kra do aso oba no soboni obi a aso oba no fu na sɛ odunsa ba oba no to ana sɛ ba kra no oso oba no mu basa ba ma no ehunu pɛ betim de na kwa envia agina ayefrɛ me pacho ebi so zin sɛ wo so na bakon oba ne nsa ba bi ode watch board no wo so hokra ni kunu timi gi wa ayefrɛ ba ma ni kunfu no betim do kwa envia me agyo eto so bio oba adware no wo ware na wo chia no kra no a ni kunu timi gi wa ayefrɛ nti oba wo ware oba wo kunu die wo ntimi nya no ho hwe waso awade a emfa ko oba ntiatiefo me mamo yi bi nam nyame adoma da foforo de beba oba adware a yenchia no nanso so ehesa wo chia no wo ba chia ne sen mo nwene ho wotimi nka se maame me mo adwo mo yo nanso so wo yesa pe ni kunu ho ba gye wa yefre because adwomboni wo tirim se bi wa bokwatre kwa no ha adwaye ho enti enso so esesa wo chia no na de nchia na ba chia no monkoye ke duwe de maba mo homework monkomra pata ya gimo be ma no ene fe no ayefre pata no e be scan wo mu no anasa nsa no obetu no ne fe no ayefre me da se yewe drama nkuo no aya de na from pon we ya ka so bi dia bakoma so de we de wa na ba kirim ai ko me nko abakoma na from pon sika wo mi fi mini problem me za te akonya so
Kasa yo mano and me di mabakumasem enam sika wo me fie me papa ne me maame no mabusua aja me go dunti me konde da ho me trimu ya me da e de o kasa o me trimu ya me da me tuwa me nwene hwe bibia hia me enti eye trimu da sani oredo ho kire no no obada no di abakumasem odi awon utimi ni abakumasem na mimi mom de enam se sofu de enam se efie ye na sika wo honti no sofu de mitimi ya mede midi abakumasem minuanu nyina wesika enti midi abakumasem mitimi ya mede enti abakumasem no sofu de ni kire mu ani se eye trimu de mi wo bi efie de timi konde da ho ori do afie nya dei ana ho kire no obeda no dia bakumasem ye do ase odimi ni abakumasem nya ori do na be kana hwan ai ono me ma ka che o se me ho kire me no kire e jo no fa bakumasem ba on ka bakumasem no ai me nuanu bebre wa buchire anya blochi sam masa wo so ho kire wo ye ye te anoma wo so kan na wo blochi na wo be kaza ho kire ai oya kan wo de akra JK wo la no so akra ye ka so obi di obi mpo ana wo twa mpo a akra ene sei yo branche dedika me mamo aduma ye mo ye jo so eburu papa mo ka jagum papa ye do ase akra obi di mpo a aha edi pano ase o sabi nsemfo na akire obi ana kimidie Anjasuni. Akra. Aha. Me pacho chimhu kakra bi asero kwa abre wanche no. Yo. Afe mi enko. Afe dia ye. Acho ayenko. Yo. Obese me tima di kwa yi. Itima no bia chifom am so. Akumisro ntima ni ho so yenti akura chifom. What do you mean no? Waka o sabi waka fun. Yeah. Me konkran. Me na bi be fa me konkran. Ndina me ka anche. Ozume ya ba me konkran. So mfankran ya wo ma America kura no. Aba kura ya mfa wo ya musa. Eti kasa bia ya kadi shebipa adufo. Ebe atenidie. Ebrebi obedi obimpo ano. Na o pese o shebipa no abufuo. Enti emploa chano eno no. Akura chirani pa o pese nka wo han ka be che o mienko. Yo midwase. Alaji Moro Gariba Aja Amichiao Animeri Alaji Gariba Aja after police commander airport roundabout Ura Peter after police commander Abdakwa Sesmetu police commander Zongo Misami Yao and the CID Ufurikrum police station Mr. Ta and Kuman Katifu na Michiao Manumri Edasi Akura de ye e chi abrewa yo da mwase oyedoa ye wuro obi sepo nso so ane sen na nya wo hina mania ye woni ma mienu adi ya no me pa chawo so sei kana tete ho no aha so obi ka sema yenka asemi wa yenka ene sise wo ka boso kura anase na wonya ohina manie se na yedne kwa hemfia ye woni ma mienu adi ya no trenye yi atoda e bone pem toda nso ayi wura ne sepo ebinim kire pem ase o man kire sepo ase pem no de ye di dua dade e bone wa pampamu a ekosi akonya a wote so no mu ya bo pem no a chese wo wu kura ne sa na sepo no de ye di dade tintintin bi ewura wa afrofa ha na ewura ka treba no so na kopie wa afrofa ha ene na otim kwam ewura wo katramanum na kopie ha
akopre wo fu we fu benkum akopre na loko na yesa jan ketua bi ya kwa na hye wa no no wa wontimi nkasa wontimi nka wano ntum moja pramo himu tisa ya wura wo sepo wano no a wode kaaye no eno ne ka wano no tum menkeke kan nsem sa na nsem nyina ne yeka tinte wono na nya nsem nyina ne yeka tise ne ya afuani hwe ene ya obia masem so akrakra akropanimo wano kaseti akola dabi kura kaseti apanimo dabi tete wona wontimi nya sa na obuo ene osuo bi wan hweye na o kaseti ohene ye de kwa hemfie ewura osepo a ho ba kire obusafo nyina ho ba kire tete won de na no ene de nam sai ni wonti no akra bia eso panimbu a na o ka na o pa kire no biso nim se ye nya na hwie ya da so we do score master we hene afi yenko hwane score master azafu dia score master na me odini enne ya makwan enipa aduonu enum ne de ya 25 and a free abrechirefo anka mo free nyina ye de mo de aka ho enipa 25 no mamembo wondin atene ubo mu nyina din oh yes dabi am yem bo za ya scores no wan go ba chamenya ka so mo mfreye dabi won ma minya won mo so e papa score master atene twamiensa aya atakwa meniampon otwa nan ni nyina champion profit twamiensa Nigeria otwamienu Emos ebetwa miensa owo ahene owo kwaku otwa nan ni nyina ana awua Mr. Awua otwa miensa abuba no adubu ahin ebetwa miensa ana edasante twa nan Danny boy woba ya na humanity koye enti wanka bi onabu na na yaw ene otwa miensa last week otwa na ene otwa miensa aya ke edu twa miensa aya yaw amankwa ono nso betwa miensa Robert etwa mienu abin wa ha me chelpi aya abofo abin wa ha otwa miensa Kofiata etwa miensa kodua miza kodua etwa miensa Naomi otwa miensa nana etwa miensa wohene benchi otwa enan ni nyina apia sumeka otwa miensa anti Christiana otwa miensa nana usu boda town oje fans wo ho otwa enan ni nyina ana Samson etwa mienu ana afias wa yamami etwa miensa na modimo no enipa enum ene timitwa enan ni nyina questions enan enipa enum ne timitwa ye ene mudu nsia azu twa miensa ena emu mienu azu timitwa eye miensa no waka miensa no emu miensa ene twa mienu emu miensa enipa num etwa question 9 no enipa du nsia etwa emu miensa enipa miensa etwa emu mienu endu kabo ma eye 24 aduanu 9 ena baako anka bie na kwaye aduanunum yeda ase na from pon na motene nka no score master wono ankasa de otwetwere wo kra wo onfa ohunu so income MP me anwere ho income MP 2024 bosom chime kwapre eye asamre ma kra ukogye aponche kra ye hu aponche jai nyankopon ya adom a yeda basipi afa yakoyanim nana ye friends from pona ototo sebe ayampia wa hakire yele no 2024 afa ye beko mamu nsam no so prekese de be free sahwebu akon asem asi ho nya asem ketwa akonoba so on so ko free koftan wara ko foduade ya nchese nsem akese nko a na ayawa enso free kwada so what the free kwada so sibo enso ebe free kasapin alaji all type alaji salam alaikum wonso de be free dua krom na multi enso e de free asanti achim asempa neye santi achim asempa neye
ana akokɔ mpani nsɛm de ɔno ɔde firi wasa nanankɔ ɔde firi wasa nanankɔ no ho a ɛna ɔfa de okay ɔfa de nso ɛde firi hwiba ya chi abusuafo nyina enti mama hwana wala no so hello prekase ya minia empom te sen nyame adomo me ho ye na sa hwi te sen nyame adom ade ba asem na so me yantie wo minia be ma me mawajo edo ba sahi yo so municipalities na ubepi mu sahia eye be 1 January eba ena man bia owo sahibua ko yempese yedini din betudwa ne yere awo bosumi mienu pepepe oba ne si opie akọtọ ade wa abantin aba okoba ya akwala na wanya bosumi mienu no ona dan mu ho nti ema ni kunu no so omofre na ni kunu no apie ma ni kunu ne ba ode ahopepre na o se na akwala hwan na afa ne ade ena first one so ne baby yira ema ne bre ya ansa na onya nti eba na o se na wo first one wo ba na yira ye bre ansa na nya second one we so na o dia negligence na o mo chi oba na wa wo mo na wanya bosumi mienu no nti apolice for ji ni phone o mo ji ni phone no na o mo ko ni phone mu se onu obi edi nkomo sese na o mo free ni pa no o mo free na o yo oba na police for so the intelligence e san chi sa oba ne ka ho o mo suspect se on sa oba no na aye one na o mo ton akwala no nti emansa ni bebre nti na eye kwanabra ya chire prekase eno ya minia bema oba no ankasa wo ba no ena edi sa adwuma no anasa ni kunu oba na ankasa owo oba no oni maame baako maame de oye agent edema malambia owo koduva mo se ha na ye ben koduva kakra nti wona agent edema sa malam na owo koduva na ti malam no beton kwala no Ghana ha na odi kokoduva tabu koku enkwala na ebia malam bi su koduva openiti edi aya de opene nan opene ketrema ana se bia opene nsa ti ha no no so akunu no atonton pass na sa nti police for this suspect chi akwala ne maame ene sa maame na otonton kwala na ono ye agent wa no e mama ni trazy nsem na joko MTN office na MTN for say onko court enkwaje odamra ansana omo yi details anti omo yi details na tete maame ene sa oba na oye agent e ka 1 month ya akwala no omo be wo no na oma di akwala no oma ton 1 billion na de ma e paja ene akwala nyame adomodate asini nyina ne se 1 billion na omo ka e no omo wo akwala ni wie na bibia ye set ye se oso di akwala na na balance 1 billion onya obenya 800 million wo di kan send mu 400 million ama maame na oye agent malam na owo koduva onom na malam no so say me 800 million abedi mo ho nti munya na momfa de nemra na maame no so say ade ne kama ni si 1 billion aka bosome no wawo ne ye ka asem na ade nti na wawo awi a say wa send 400 million say obenya 800 million na ama ye ni ade ni nyina MTN for na bochire papa no nti edu ba bi na omukọ ya omusa akọ to omukọ boss atepu nyina no na oba ne gitum say ye nokre ampa djuma odi ya no onti osre court say court ma omunyi asem ne mra fie meka anyeyi nti the third time na omukọ court honom na court ka say omumbeka asem no ewo fie nti uhwe na ano kwasi enene na otwe omufra asem no ye nyina ekobi ye koduriye na man ne say waboka na ka wabono waboka 650 million watonton na japade we nyina ansana onya akwala no because he ka okoba court nsensem baby ofa gibosia na edibi si ho dia ontwe na omuko agina ba ya na omo say omo de ometimi asa ombema 250 million na man ne so onye 250 million isa nti omo kaka ema yekowie say man no eje 400 million
ɛyɛ mpatasika na saa atɛn so a yɛka asɛm na baabi a kuro no a biribi nti mempɛ sɛ mede kuro no din bɛtudwa kuro no ɔhene timbi abusuapanyini timbi ɛna ɔmo sɛ fine nipa no nkɔkɔtɔn nipa no wɔanya atɔn no deɛ na sei na aba deɛ a ɔnhwɛ nyankopɔn anim na ɔnye na bibia nyankopɔn na ɛyɛ na ɔmo keka saa ɛna man no gyeeɛ wɔagye atum sɛ 400 million no but yɛkɔduru fie adeɛ kyeeɛ man na san frɛ sɛ sika no ɔngye because wokɔtɔn me de hyeɛ woanya ntɔn no na wasan ba sɛ wobɛma me 400 million nti ɔno nsusu sɛ ɔpɛ sɛ pɛrepɛre yɛyɛ adwuma nti ɔfrɛ aban mu mpanyimfoɔ sɛ sesei no ɔmpɛ sɛ maame no ɔsan de ne kɔkɔɔ to biom na 400 million koraa ɔgye a ɛnkɔsi aga ɛba saa na ɔbaa no ebenya ho asan ayɛ saa nneɛma no na saa atɛm a ɔmode video ne ba audio ne ba a yɛbɔtie na kyɛ sɛ maame no kuroma no dwuma a ɔdia no ɔn deɛ amanfoɔ ma ɛna ɔtɔn na nhwehwɛmu kyerɛ sɛ ɔwo mmiɛnsa ɔno aka sɛ mmienu awu yɛsɛ kuro na ɔte so yɛbusa akyea me ne mpanyimfoɔ a ɔsɛ ɔna teɛ sɛ ne mma mmienu awu ɔmu nim baabi ɔmu sie no obiara nim nti ato ɔne ne nyame nti wobɛduru sɛ wihadeɛ a ɛyɛ boo na deɛ ama ɛsɛ ɛyɛ hu kɛse ama amanfoɔ suro ne sɛ maame no ɔyɛ obi a ɔtɔn nam ɛwɔ dwam nti asa ɔtɔn nam saa na ɔde yiyi n'anim nti wonhyɛ dɛ hu sɛ saa adwuma na ɔyɛ bat na ɛyɛ saa de na ɔyɛ nyɛ nam na ankasa na ɔtɔn ba nam no deɛ ɔde ayɛ kaa bi a ɔde yɛ saa traffic no moto bi nam wɔkyiri hɔ prɛkɛ sɛ ya me nua bɛma nti maame no ɔno ne ba no wɔdi ne saa adwuma no maame no ɔno ne ba na abra saa tam a yɛne ne kunu twetwe nkɔ ne kunu sɛ ne yere ne nya adwuma bia ɔna hwɛ no ba ne yere malo ɔkɔka ɔsɛ ne nua bɛma bi ɔde na akɔ Kuwait ɔna di sika ba ne yere na si posh house a sɛbi obi akɔtena America bɛɛ 20 years kɔ ɔntumi nsi saa dan wei a ɔsan ma loans akɛseɛ nti ɔno na ɔdwen ho ana ɔnte ase nti ɔsɛ saa asɛm wei si yɛ na ɛnya ne wawa ɔbantan ɔno ne ba ne hyɛ ne yɛ mu no ɛna wadi ano 1 billion na aka 1 month no a woba na ɔma di nano sɛ 1 billion ɛna ɔmbɛgye ɛna kɔɔto nso ɛka ne sɛ asɛm wei kɔɔto sɛ yɛmasiesie ne fie ɔmo kɔɔto na maame no n'abusuafoɔ ɛkɔɔ nkɔɔ sɛ ɔmpɛ sɛ ɔmo yɛ no out of court settlement nti ɔmo nyɛ biribiara ma ne nka ne ade sɛ ɔmo wurawura mu ana kɔɔto kaa sɛ saa deɛ nti ɔmo bisa aman na aman no so wate but yɛka asɛm no wie man no te tenten a ɔnte aseɛ nti ɔbɛsan de akɔ kɔɔto no biem na man no ahenefoɔ ne kan a wɔ so wate aseɛ ahemfie no nom kan a wɔ so wate aseɛ wɔ yɛnka na ahemfie ba yɛkɔ ka asɛm kurom hɔ hene ɛne kurom abusuampanyin ne kurom hɔ akyeamefoɔ ɛna gɛɛ no so n'akyi ɛyɛ ɔmo so firi ahemfie sa nti saa gɛɛ no n'akyi ahemfiefoɔ so ba ɛma ɔmo behyia ɛma ɔmo ka saa asɛm no sɛ ebi a ɔmo nyinaa wei aha ahemfofoɔ aba ha so ahemfofoɔ aba nti nka ɔmo nhwɛ na ɔmo ntwa biribiara so na wanya ne ba ne deɛ ɛnya adeɛ a ɛsan yɛ biribi a ɛhu sɛ nti nka ɔmo nsere na ɔmo ntwa asɛm no so baradeɛ kyenyɛ na man no frɛ sɛ ɛnya adeɛ a ɔbɛte ase bi nti a man no so ɔnte ase sɛ mekae 3 years ɛne 2020 ne ba baako yerae ɛdi 3 days mia me de mani kootwa wɔn sɛ kohun akwala no ɛdi 3 days na yɛkohun akwala yɛkohun wɔ forest yɛsi 1 room bi wɔ hɔ yɛkɔɛ na akwala no yɛaworɔ no ho nyinaa na yɛsa nsuo voltic to a yɛatwa na nsuo sim na ɔmo de asi akwala ho na ɔkoto hɔ hwee nka no yɛduru akwala nka the next day to so anka akwala no bɛwu ɛno koraa ɔde akwala no kyinkyin more than 1 year ansa na akwala no ho tɔ no nti maame no nim man ni nim sɛ saa nneɛma ɛkɔ so nyinaa ne yere no saa maame ɛna edi saa adwuma no na ɛsɛ akwala no wɔ he akwala ketewa no sɛ akwala ketewa no deɛ ɛbaa saa man no apam ne yere no sɛ ɔnkɔ n'abusuafoɔ bado wie case wei a afei na ɔne ne yere no so ɛba abɛtwe ɔse ne yere no deɛ nya deɛ ɔbɛwaa ne biem ba ne yere no ɔpɛ sɛ ɔde ne family kwan so bara ɔpɛ sɛ ɔne saa gateway no ɛtwe mani si ansa na waba ne yere no so ankasa so na ɔma hu kwan ɔmbɛfa so na ɔno so ɔma twe n'aso
me say akola ketewa no akola ketewa de say de owo girl na nkasa o maame ne maame ho o ne maame ho ai Awesome. Obano omfie say. Mbato say. Obano a odi sa nyambransem omfie say. Mbato agent na said de na akola ne hye ne yam no. Your friend say obata no wodi mfie say. Wo oba hwa onambe ne first 30 mu honom. To ni mfie aduanan po. Dabi. Na wujina kwa ho na ne ma wa wo miensa no na mienu ayira na aka ba kwa na. Abio agent ne ma mienu ayira on ese omawu but kromo for say one day and also say ne ma awu na omutu kwan na accident den inti nkwala na kromo hu omo na oba we wa wo say oba we no on man no so awu two first one no yira ya ekwedi 3 days ansa na yekohu no wo forest ya no akura bi asi yesi one room bi a akwala na yesan so asi voltic motor ta akwala na yira na no so di 3 years inti ne second born na wasan wo a ono so nyame adom a okugya ne to wo park bi so a omahu no na ya say okugya no to park ne say agent no mfa no nko anase say the enti a okugya no na sika na ono demand no mala ne say onya 1 billion inti no obetua for $1 million and as at times na man na ya announcement all radio stations here was say we are ne bayira afi no adi 2 months inti na say man no hunu mala ne say ene unya akwala ne ma dia send me $400 million ena ne bufu no ko ja akwala ne to park ne so yes inti say ya dia man mala mitimi nya $1 billion ne dia nka problem bi enu ba mala na say $1 billion onya obema $400 million ena ono so say ma me na akwala ne hye ne yafu ni di mu $600 million inti no $600 million e say dia aka no so nti oto akwala ne $800 million na wa boka na from pom bi so asem prekase mamusa ababa wana o ton ne ba no ni kunu se o kunu mpacha oni ni kunu net da sorry omunyina e wo sewi ha no mo da sorry wo ba enen ebetima akwachire oni kunu ni fie ba bi ote onye yira kwan Hello. Be mani nim hu bi awa akola ni ton ni mu. Wo be mani de first ne bana oyire ya na ye ne na hwehwa akola na we so ye ne na san ye announcement ya de ansa na owu no. On de oso sorry a otokoko osori a na okọ but ono se ne yire emalo nti second one way ono suspect say sana ne yere no ne de onimu hwe but ono se kuromo no e ba sa okota de wa bonten kwa ye nton ma no because amanfo sisi se tembia wo bayira ono so kire se on de ni tirimu fine enya dia sa ne ma no ye nti on de ba bia asemu ebe ko bia on de ni tirimu fine akaza mami musa ende se no court na ejai obana wokoton akola no ene malam na nko no so eto no court eja wonu so wonu nko maame na oye agent malam na owokoduva no omukọ court no omukọ ya nti edu ba bi na okosere court se nka onyi asem ne mom na omum mechanic yo ompempanyifo ena omo se asem na ye ka no ewo die ne bana yira ho ntino ono kan ebetimi ayi ama bara ono anka de ya ye ntimi nyi asam no ma ana omo kan na man ji tum se fine oti asie ntima ne se on de onim se omo ba fie no taska na o demanding na ko omo de ba bara o anya tas $650 million ne de on ti asie ba man ne se nko mutu $650 million dia nko oti asie but $400 million dia wa boka on ti asie da wase ya da wase o obi abacha no na wow
anwumere dia mechia minua mi amachiri ba ma mi wuye mi no pe machiri ba owo bare kese ho no te anwumere ne din de say your friend Joseph Soyenta Joseph Badin omo de friend opa Bruni your friend Bruni edase abusuafo atiefo yesremo akwada no a yeka ne ho asem no ne papa nkasa awie ne nakasa yeka chense be frɛ no sese ni phone no ye frɛ no adum se eno ana adum so ono ana adum ne phone no ye frɛ no Mr Ali Ali Mohammed Mr Ali Mohammed so o phone no 054-677-6040 me pa cha ye frɛ Mr P soma ye wan na nya na sesem na ye kan na tiefo hu sa asem no eye nokre and ye share atiefo bote asem we nyame ya aduma multimedia de emte aduma we de ombetimi aya amana aboro so efiri Monday ekwaye nyambo ochina ebia crew ni betimi aba ye betimi lead akọ abusia panyini na omotena ho kan asem no ene ga ne side nyina ebetimi akọ nyame ya aduma asan so ye kwa kan asem na asan so assembly man etimu bi nti asem we nya asem a ebia obetimi dia ha dia eye huntayem yeda ase Prekase yeda wase na de wa mansam na agigi afie ni kwatie nyina nyame no ntena bye bye yes akọ Eastern region akonoba o la no so akonoba moajo mejo saka papa na ho te se anwumre anwumre de me ho ye pa meji bi se mo so mo ho ye awrade adom ye ho ye papa na ade ansam na wo ma ye ne atiefo yo anwumre de ma me monitor e abrante bia ye fe no ye Simon wedding fee eduno enwotwe yes when he years na abrante no beaya oti ewo kufudua ha mo fe ho ye nyame kum na abrante no sebi emma de ope emma papa uba kufudua ha na okọ nyame kum na je se edin ya de fe no ka ye se Simon obo se Simon a obia nim se emma de oni omudi ade ncheche pa na eno na okofa ye papa bi eyire eye maame no waware na abra oni maame ne etwempna no na chese papa no etimi ekuhu ye nti papa no ekọ Simon no ho ye se ono ko mane woni se ombo modia se ne yire a one ne etwempna no obetwe ne ho efre ne yire ho na enye se wehu pa nso no onka hye nkyere no se opene nkwade amomodia enchene ho enfi ne yire ho na eno na Simon no wenti na chese oni eye maami eguso ewo ho na sisi ade ato Simon se abro ni eye maami no etimi ekodae no na Simon sabi ne bemma yi nyina sha sese pro na emfonyi na ekutame wa ha sese me wi a me de bemma eye producer e gu Facebook ma amanfo ahwe no eni anyanyi papa o she abrante Simon a sese ne bemma ni nyina sha se pro sabi ne ntoshe no ohu se ntoshe mienu no asase se epie fita na bemma na nkata nso no eku no etimi sabi akoto ho a eno nso so etu etwa aye ketekete bi hye ho nti sisi ade Simon bre papa yi a abra asasem no eto no wetimi ede akodan eye konfo a sese okom nsuo bi a wo ha ye frɛ ne densu na abra kodu ho no konfo no nso ne se eye papa no na etimi afde akoja nananom a sisi ababi edu ne die Simon wuana na sese obewu nti obepimo ewo kofudua ha dia na sese etimi ato abrante Simon no wakofa obeyire na sese ne bema no ni nyina sa sese pro na kire se one day na yefra age no se ne bema no asem na aba ho ni bema ni nyina asa se pro sese enye yibrum kra akonoba yada wase akonoba de onfa asem a emre mada asem akese na odeba konoba akra me be konoma menchi a eye menkokunsu kam na je se membohwie enkopie mo wokokasiesia na eda kwabi oye Pentecost oda ewo hono mo utie dwumadie no nchi akese nkoma na eda kwabi ene ne yire nyina eti radio ho etie nchi akese pa nkoma o nyina
ya da wase pi ye be ko akoko ampani nsem ho akoko amwajo agwa mejuso ahote sen twede ampo nyankopon adumo ensuo na ya na ha din kakra bet nyame adum eye ensuo to ama buru aba na aduane aba na ha adwen ze jaya na jaya ngwakurafo na ye sasa bro na ade ya banti ya yentimi nkomba ode o mpani nsem dodo no ma yentie de ode ma yo akura we de mame enchia watifo nyina na asama asie ewo wasa na nanko mpatamu wasa amanfi is ana nananko ewo na ye ni nyan kakra sanso ya madam bia friend madam Kadija chu ofri no den region oni ni kunu ai friend Bukari aba nananko aba be deep galamse bi no mba be ya ana no mpenfe so bi nso ya na nei oba na tinye gurugura mu ama asase a no mo yeso afuo no galamse yi bi apie so ne pie so no agora sika no ababum ama wo mo ana mo ye anyiafo ase de ye kan na ka yanka bi no omo ye fra yanfre bi no enei oma ye sikafo na no na papa Bukale hu se wanya sika pepepe ne yire Kadija chi wayi ni mu na wakofa mpena makuna kumiensa asanzo akansa ne yire Kadija chi ho na ne yire Kadija chi ko wali Bukale na Bukale ne wo ma miensa ana obai nzo wo ma enan na jese aye 7 no ana o matan wu mamu enum na za wo de kan ho aye 12 pada 12 ni nyina ne ze Bukale enya sika ye galanze sika nti waja aye mafra ni nyina ho agwafa mpena no miensa ene ya me no kasa ya nche kura no obe wale mpena no baako aye ne wedding ewo wasa ho ene enyan ma me ko kan ya agora o de sekan atwitwa ne nanti sabi waye ne basa amadi abone ade nyina mpo abebama ena me no kasa asem na kodi na nanom nsem ewo wasa na nanko wo mo hwe na maka asem no na baby anenam ko no sabi ehu sabi ababa mu na mamu nipa maguma ko du mienu ni nyina no enso omodam papa dam ne mum papa yenye galanze sika na ode boare ne nketesia ekoba asem na yesema yie ama maami eto nsa nkan obia obonani a misio ama zeze no baby maami kura no kana kura maami se ofa baby ansa na sika na wo land national omutimi aye ho adwuma baby ofa ya no nso no omutaata maami se onfa abo ade no nyadan emfa emra eno na eze ya akoye maami tipaya okwa enko oba emma nzantrofo nso kopie mu ene ne dididi nkoma ebi nso ababeto mapono nso yo nemo papa yi de ebize onya sika ne de akora wonafie a watu awo wasana na nkoko a obole nko aya ama asem na kopie na nanu manim nanu mo ba ya tena so aka ho ase na bia bo abeba mu nso omatumi adane na emo ma papa no akọ wale nemi nde di enimi ya papa no akọ ya yefro foforo kura azanzo abeka na yere ne mpena ene mma dumienu no agora ya sama ya bi abeto temjofo enim yedase ne be fi mu baba bia nso ya fankame woni watiefo enimai yedase pi sibo friend say akoko ampani nsem yedawase na obi di akoyama ya nyina yefra ne noma ese no no wonte wa ho okay yabako kasapin sibo akwa madwe ayamu asembe na kasapin ayasemu akwa ni nyina se so kopi mo kasapin a opaye bi e fero owusu berma awanya mfisia aduonu woche 58 years okoware abaiwa bi e fero abna fati ono so nya 26 years na onye no awo emma makomako miensa omote se yire ni kuna waye no ho ade bibia kama abusia afanu ni nyina enimu a tese na awale no ya nika yi papa na abrafate awale ni kuna na tra kakra no
sɛ na osa wɔ mpena ɛwɔ ne kunu akyi ɛno akyi na bɛrima no teɛ na ɔkɔka ho asɛmpɛ ɛna abusua emu yɛ kum sɛ an owusu bɛrima woyɛ panyin mu wontie wo yere ɛyɛ dɛ na ɔkɔka sɛ ɔwɔ mpena ɛno nti saa bɛrɛ na koko aba a ɔmo bɔ bɛrima no ka susu a 70 million otuayɛ sɛ wɔnkyɛ no wagu ɔba no ho fi abo mi pɛ me yere nti mo aka amate matua enti ɛbaa saa na papa no de adompo bi ɛhyɛ ne tirim sɛ yɛsɛ me nkyɛn no nti akwan bi a mɛfa so a mɛkyɛ ɔba yi mɛkyɛ no because abrabɔ wɔ mu no nya sibo ne yɛtie no no ɛfiri kasapen ɛhɔ a na ɛyɛ aberanteɛ bi a ɔno so yɛfrɛ no kwame afiri yie ɔno so nya 35 years ɔno so akɔfa aberanfate no na ɔkɔfa no deɛ ɛkɔba ne sɛ ɔkɔfa no ama na kam ɔkɔfa no ama na kamu a ɔmo yɛ ho bibia enyiye senti ne sɛ ɔpani owusu bɛrima no kɔgye ɛyɛ krado bi ɛwɔ malam bi nkyɛn wɔ kan 15 ɔyɛ sibo ɛsɛ akamu no wɔ mu wɔ hen sɛ akamu no ama ɔmo de kɔma malam no ama saa brede malam na yɛ ho adwuma ama amotimi atu afiri na ɔmo firim bɛ na wotini no abranteɛ no a ɔno nso ɔkɔfa obi yere no saa bere ne bɛrima no ahono ama mu atwe nsu ama saa bere watɔ nananom ɛwɔ nseɛ do ɛna ɔbaa no so wɔ yi ɔbaa no so ɛwɔ hɔ ɔno nso ne ho dodo no paa nya asɛm ketewa bi ɔda no ɔda wu no yo yɛda wase sɛ obi a ɔbɛkyɛ no akyɛ meɛnkɔ yo wei deɛ mɛkyɛ me ameyere a yɛfrɛ no afia boakyewa gyan pipi a wofi pankorɔ no ne n'abusua nyinaa yɛda wase sibo ɛna ɛde aba no yɛkɔ mɔtiti hɔ ɛwɔ asante akyem asɛmpa ne yɛ mɔtiti mina atɔ yɛnkɔ yo mede mo ba asante akyem asɛmpa ne yɛ ɛyɛ na ɔtwa mu ɛyɛ asante akyem circuit court yɛahyɛ sɛ mmeranteɛ mmienu a ɔmo yɛmfa ɔmo nkɔ afiase mfie aduasa bɔne a ɔmayɛ nyinaa no sɛ saa mmeranteɛ yi ɛkɔfa kada sɛ ɔmo de kɔ ɔmo akura na ɛberɛ a ɔmo nam kwan sɛ ɔmo kɔ ɔmo kɔduru baabi no ɛna yɛfrɛ no sɛ okada no kaa sɛ ɔmo hyɛ aseɛ sɛ ɔmo bɛkum aberanteɛ na ɔmo de moto no adwane nti berɛ a ɛbaa saa no na moto wura no anim bɔɛ baako ɛna ɔsɛ kwaku mi na ɔyɛ me saa no ɛna kwaku no ka kyerɛ sɛ daabi sɛ maanyɛ wo saa a wobɛkɔ akɔte me to hɔ na aberanteɛ no hyɛ aseɛ sɛ ɔteateam na nyame a ɔmpɛ bɔne na abɛtwafo bi ɛbɛn hɔ nti ɔteateam na ɔmoyɛ sɛ ɔmoba ɛna mmeranteɛ mmienu ɛfa moto no sɛ ɔmo de dwane ɛno na asamblɛman a ɔwɔ dampɔn obi frɛ no ɛyi na sotire sɛ asɛm a ɛsie ni o nti ɔmo nso ɛfrɛ kome so asamblɛman ɛma sɛ ɔmo mmɔ bali a nti ɔmo bɔ bali a wɔ ha ɛbɔ bali a wɔ ha nti amanfoɔ de gu ɔmo so a ɔmo korɔ no ɛna moto no ɛkɔbɔɔ nantwie nti ɛbɔɔ nantwie no na kyerɛ sɛ stia na alɔko nti mmeranteɛ no ɛsi edwane ɛtɔ wuram nti ɔmo nso kan sɛ yɛde yɛnim atweɛ kɔ kurom hɔfoɔ no ɛde ɔmo ho ɛto wuram sɛ ɔmo kɔ no ɔmo kɔdu baabi na kyerɛ sɛ aberanteɛ a yɛfrɛ no kwaku a ofiri asɛk saa kuro no so no wakɔforo dua ɛte so ɛna mmeranteɛ yi ɛkyee no na ɔmo kyee no no baako a aka no deɛ na ɔmo nhu no nti saa baako no nso ɔhɔhoɔ anani akɛseɛ onim ohun kurom ɔbaako mu sɛ ɔbɛyɛ galamsey nti ne mpaboa a odwane gyaeɛ no kɔdu kuro foforɔ ɔbɔ wura mu a ɔkɔdu kuro foforɔ so no ana ɔyɛ sɛ ɔkɔtɔ kyalewate no a ɔkɔtɔ no ɛna ababaawa bi hu no sɛ aberanteɛ nyɛ ɔmo a yɛpam ɔmo akye ɔmo bi ni ɔhɔ na mmeranteɛ no bi sɛ daabi yɛnkɔhyee no nti ampa ɔmo kɔkyee ɔmo kyee no a yɛde ne kɔɛ na kyerɛ sɛ ɔno ɛne saa akwaku no a ofiri kurom hɔ no ɛna ɛdii saa adwuma no nti yɛbaa saa no yɛde ɔmo baa Dwaaso police station saa mmerɛ mekɛsɛ yi judge no ɛyɛ Monique wahyɛ sɛ yɛmfa ɔmo nkɔ mfie aduasa obiara yɛakyɛm kyɛmpɛ mfie dunum na asɛm a ɛsi wasante asɛm mu yɛda ase wɔdeɛ yɛda mpanimfoɔ no ne agyagyefoɔ ne piamfoɔ no ase sɛ wɔma yɛ adeɛ papapapapapapa wɔma yɛ adeɛ ɛwɔ obi a bɛkyia no ka gu mmiɛnko yo mɛkyia police commander ɔwɔ asante akyɛm south ɛyɛ Mr. Andrews Anyani because asɛm we buy no on ne din ho atete because ɛyɛ kwaku no ne maame ɛbɔ mmɔden kɔpɛ sika bɛyɛ mpim dunum ɛde kɔma commander senka ɛbɛyi a ne ba no onyini wadi mfie dunum na nkɔmunya yi na commander ka kyerɛ ɔmo sɛ dabi maame bɔnefo sɛm wanhwɛ kora mede wobɛka ho ɛkyerɛ sɛ senka woba ana nka atwitwa ne sei a anka bɛyɛ nti medeɛ mede wobɛkɔ court na sɛ yɛde wokɔ na sɛ judge no bɛgyaa wo a wagyaa wo nti mekyia Andrews Anyane
Yada se yako Alhaji Otapo ho. Alhaji salamu alaikum. Alhaji salamu alaikum. Alhaji Otap. Alhaji Nyamai. Alhaji Otap. Alhaji salamu alaikum. Alhaji mse enyumre we Nyamai. Ye twen kakra. Yo. Alhaji. Hello. Hey, ada ya dai. Salamu alaikum. Hello. Alhaji salamu alaikum. Yes, nasa menti wonka ye papa wo. Dia to nka panti kasa. Hello. Alhaji yato kasa ni yeti kasa. Yo, ma men fa unko dia krom. Eye opening bi a wo mfinhia aduasa mienu. Na yire mu ye mienu. Na oni oba panin na wo nkoda miensa. Na kuma a wo mu no so oni na wo baako. Ne mua na abrantu we obeka enchini guye no ka enchini guye no na aya busua no wanwa se owu wa anyare ya ante china ya ante somimu ya ante hwe no awusa eti ni na wotu dem no na odiade ni a wo ho no onso oba bi omo di na wotu da ya wie na bra omo wie na wotu da no no ka kire oba ketwa no se onene wo enkomo enti akire obeba no ho nokure okoya woni aketesia no kohia no nokure na ye se se ya ade a wowura no na nigi akoda no nti o ka kire ne se ope no na ya ade a obeti ase a edam yenu bia be ma ne siye no kwan bia wonya di ade no obefa so bia ma akoda ne nsa aka ba ko bia no obefa so ma ne nsa aka ena aketesia no hwe no se saa eni se saa na tie bia make ma pese no ma opa se me no ebetwe saa mpra no dia and I just say we didn't say because me koye mistake na me no koye bibi kwa na china konya fe kwa na just say bi anye yinti krachi edinsi ampa e wo ba da nim no ba so yo se sa na tie no edinsi dia mate enti woni akatesia no hie mu to omu hie mu da no a owura ne kofi na de chie wo owura ne be ma ejina so ofa na ade na ye nhunu wo sementi apo ofa na ade ye nhunu wo sementi apo tiachi o hese de si koda na anu oden na ofre ne penin ba ko bona manye se na atumi o me be ma na gina to fla ma chi gina so sa ko fun se sabri o so we say se do ko hospital o me de ko hospital doctor mu ye ya na je se gina so a na gina so e ti o me ye so de be fa baby nti ne baby fa no mu na Kofi Antoata na panyin so tim. Eti wo ye ne ta ade die ni bibia na ba be firi ho ama se ni pa foforo no ba be fa. Enam bia no so boto ho eka ebdi nsirinti no. Ato so akum ni pa mienu so wo ade die no ho. A che se wantima na na di anche wo se wo di nsiri abusua ni ye sei. Eti se abasa bra ya ne na dade a na se die no kan dan no ma amketesi ade nsaka. Also wanchire busua no odi ato aso a wodi ewu enu na obedi na de ensu nim se wadi nsi bi afasa ajapade no ho na ato aso akum mu mienu ansa na ketesia na mu ade tu obi enim se ni sei na panyin ne me ye ya wo ka ya akoba se nti abusua na ti ya omo etra se o hwehwe mu ko na se eye no kure se nsi die no a panyin ne di ye no eno na akofa sa wo yuni ediaba a se abusua na tu ho anamo hwese say actually betwa anase bibi etisa Alhaji yeda sipi yo ana mencha haka dunia chiensia na mencha me wo fazumbi ya wo wanchi boase ofana edamu nyina ase yeda wase ye no woni nyame nko yenko kwada so ayawa hello pato ho te say me pato boko yenkoi yo yeda mo beko kwada so ya abrante bi a yefen ku felik wajane yire na oke ya waso so bane mama je awade negu ni yan ababa bo bi fen ama bo anma so bi ni babi fro so na ke kan hiu se ku felik yin so akoko no madu eja e de try ama bo anma se ama bo mo benya na ona nada na na ama bo anma bi ni Ghana 50 se ama bo anma be du dem on na kasa na o se na sante de ne first karmami na sa me no ayi bibi ene na baba wa ji scan o yes wo so ba na ama bo anma Ghana ya
ɛna sɛ kɔ traffic nso ɔno nso akɔ maduru a ɛna sɛ sɛ yɛde ne kɔ hospital yɛde sɛn ne bɛma no ntumi no dwoyɛ ɛno nso ayɛ ahorɔ sɛm kɛseɛ pa wɔ ɛyɛ wada so ɛyɛ asɛm o ɛnɛ deɛ asɛ mpa so nko a awa yɛde wase yo ma mefa mo nkɔ tafo hello tio ma mefa mo nkɔ tafo yɛnkɔ yo yɛde mo kɔ tafo nso a ɛyɛ abrante bi nso a yɛfɛ no mumuni hello kasa yawa ayawa okay enjo okay na ke pese yeyi kofodu asem no a owura no eastern region asem no ba ya oba wa mo hwe your friend say YouTube no mo hwe a mo say mo hwe de da so no obema ne sebe na Nhyira TV enya asem keto opema okogopo beba bi yire won ye wanye na yefre wo so wontwen mo hwe je say ahomete pa na sinyina na epro no ya papa wa pa obema to kwa ho na prada say waju ani so say ayasempi yabakọ abedwafo na yakwa akutie ewia na yakọ atiefo na nafombo ana me fa free ho asai so for me dashi kumte ukuma obianti dako de ukuma na obiati be ma se John se na kono ba de free kofo du abaye no ofa be ma to ko ho a oda bia wo de nkrofo yire na wo fa nkrofo yire na fa on se ne ko wi ase hwe ana obama na eda abonte obama na pro no mesremo wa mo Nhyira TV Facebook no mo hwe ana YouTube kese eda so yen obama na eda abonte no anya se hwe no ana obama kokko mo se mo privacy abonte I say the abedadwa Sir John senka wo ware ye na nka wo tra wo yire ho a nka nkobasa se oje ne ngwase na mom papa no so nka odwen Sir John ho kakra na nka oje na ye frank nsunke kwa mi sunke ye anti na meka no ya prakasa de free Sir John so bae no so meka ho asem osofo anipa ye mobo wiase pa ye mema nti ameka sa ne se bi ma bi nim timo odin pa se na obae obi a onu krotie na wo a na wakotan akolai wo na wakotan akolai na ba men so ni nati da sɔre na wo na wakotan akolai na ba men so ni nati sa obai si o nsu sa ma nan ananum kra okrom ho a asem kase asi e ma bi se bi om trimo odin se na obai ayi na men so ade ba comment ase ne se yo emra o mem ha na bi wo ho a untimi nyim mafie asem bi ba se asem bi wo ho a untimi nyim mafie ti sa asem bi ti se kro no se bi ko bo kro no na e di no kokoto a enti eni ko police station enya se no mafi we akura no be ma na ne ba no ana obi abawi wo ba yi wo koton no e kro no ana na positive wo hwe ma ye yasa na be fi no kwa ho no menti wase enti me pa ocho nya police fu o se ko court enti nya police fu menti wase me kwa ehwema so se enti sa sem we ba fie sa sem we ya court na pm di asem no obu asem no na e ya sotwe kase e ma nipa odisa this anyambra sem so we be fia de bia e be fa ho na sad na koso so for dem de be wie ene emrante mienu a yekogi obi moto eno mebo piem na abaso pa piem no ya de pa si wa jeli sa emrante mienu mfinhia aduasa obi adunum se nya sa piem fo bia na de bia da omu jeli sa nkofo a nka san akrono bo no moto gie no eso batiti oyido ere wase na fempo yenko azafudia menne papa ya na yire aton ne man sabi o ejimfo me met me agacho pense papa no onim hu bi be man onim hu bi udimi kan jamsa o yire ton wo ma anase o yire wo bobosia o si dan akase adwuma be no ye wo be ma di asem na obusa wo yire mi blemu oba no sikani bra wo nafa eno da ho na wo be ma wo awore oba wo ne neti nesa oba wo ba ko mienu nesa still o ma wo hu ye ya o yire
odidwa otonam enam no endi wo be ma ntimi trase asase hu se emfaso anase sei na obatimi tisika abobusia mankofo beji busia na wo be ma utimi chene trase musana yase oba kwa aware no oboka be ma wo na otua onyade enso de ode bekoni fie na efam ba bi no me de court asem de ya na ye nko hopi wa hwa no otimi akonya ho asem na mom sa obi timi kwaji abobo ya moto ni etwa mfia duasama wo nom na akola hye ye funum ni etimi di na no de eja no de ayatiefu asem because just oh my God, no one here obetimi aka asem bia nyame amwo asabe na o ya kwanya asem abobo ya nipa mienu akwaje ya ma obi 15 years ti nipa mienu 30 years waje abobo ya de ko na nipa ya gine koton 1 billion ya ye ne katasumo na nanu makeka ye nti mabom akosi ase ye nyi asem no ekokotu no yakwaji edi abefie se ye beka na ofie asem ye ka na ofie se hwiyo aso asem we ye ka na fie maje kakra me de minim na mmom no sa asem we etu ntwae ewiase mu nsamfo ebedi akire na edi akire no nso no enu na otwe se ne no etefo tie ye de hu mu aye ebebre wonum because we there enye fiasem so fu there we enye fiasem because ye ya trasem mamrabi empanifo bi afam rache wansam azu ya sechiri ya seni yaka uti aze eni pacha ya furum yetimi aton 1 billion 100,000 Ghana cedis wo kwaji obabesia wo kwaji abo adai adi ekura wiase beni nipa yeton nipa wa wumpa a different wona ho nyina za akola ne yaton no wona akola ne heye mu nyina woko yede woko oti ase emu aya na me de ana me kaza sa sem we sane prekese kan no yenya kire die da sane tapaside ho konfu baby ekotwetwa obi trinwi na kwasi boafo adaworoma otuka ekoye ekofa story no any producer jay eze woni aje biem ye frano nana akomu hene what is it and this story no unim say sa konfo ba no eze eko adum fm nyina ho adum news won mu ye say wadam what is it enu bi ni ye be yes story we ye be di akire ye be kosa hwiwi aso ho na ne wo mu bia akomu hene wo hai aja producer aja me no na be ko so for dia mami ka bi kakra ana na kasa mi enko story we ba no me se be tu wana mo pa se de hwemu bi obi na Ghana on yen sre ready na nam bi no mo sabe se bi eburu on se krongi tu no so we judge na ko tena krom na se wo asemba court do mra ne de da ho papa na na mutu yen to ma ba court se yes se wadaro mafasa me nkufie kasa wo ye nipa o mo ye nipa ba emra ne de da bia edida na me de Mr. Lina ye frɛ no a odum ne phone akola no papa no ya wo na wo ye just story ni nyina wo na me story nyina free hormo timi kwa ma prexe de je se prexe nko ye fura na prexe nya information nya why fa na me so no be ye no baka se na ko wa kyerɛ mu ye prexe wie yank ye frɔ ya bana no hwese odum phone enti bibia kasa wo baabi on kure pa on okay yemfa nse ne battery na ewu oh sofo mini kase ni best ma be miensa kore nui na ne battery wu so what ya say wo say asem wo commander ho na commander kesi go du court no commander asem wo free commander nsem kesi go du court commander wo wie na djuma wo wie ne de prosecutor ne court one judge ne de e be kire o ma dwene ye fa say commander the prosecutor yen or prosecutor ma court the court be kan on the way the court be decide no yes and wo ka bi enti wo as a commander wo ni hwe obiom what me the doctor nya ko gina court wi a yes srese asemu yon ye nya mane nkada se na report kan be bi rekru be dadi bia na de na wo se be yes dwumadi ma mini dia no wo we border wo se wo ben border so you bo akono and French and be owura kwaye ni mo no apie French oguso tonton nipa
Sabe. When you hunu na ye hunu nso so. Yes. Nti we say nipa ye kokot me gya ne ba fie. Eye mra no de da ho. Emra de ye. Akra no susu nie. Akra ni nie. Evidence bi e no we chesa se boy. Eye judgment is straight. Na bi atutu no ntoma. Akose ye ntua 400 million for we say 40,000 Ghana cedi ma paro for compensation. Na wo say be producer wo ye ohene. Na no sa sika no ha na etua. Jesus Christ. Na malam ne na etua. Na malam no wo he. Sofo. Malam ne firi bo. Eni ma bi koso ewiase a ho. Aba. Ana yes am na problem yes. Wodi sanka ntino. Sanka ntino. Ani na za sika no wodi gas and sika ni bi. Enti de odi aba no. Enti de odi aba no wo gina de 400 million which is 40,000 wo gina de. Nenka was o 1 billion 100,000. No di akola no ko. No di akola ne ko. And wodi mu 40,000 aba. And the 600 wo anya ama. And wo anya ama no ntino. Agent no ani ma me ne say won mu fa kola no nya dai. Ama no. And the whole ba asem na ma me no wo ba ifu ankasa. Sama me na wo toto ai ma akola ne ma me no wo ba ifu because so anya ba ifu woni prayer fire so for dia e ba se ho ba asem no wo koja akola ne to park so sanya wayira because information about bontre say akola na yira ye pe no ana wo nya nton no so no se hu se wo ne ho a ono ne ho beba sam enti ane ani obi na wi a na obeja na to park so na je say ono ne ho asa nyam betua ne ka nyam betua baba we ka awo pa obi kuta sika pe awura de ka so na from moment so for some wo yinya chiri ni da kopem sa so betwa because no kra bi a ya yira Ghana ha yes antwofo ne beka yema no kra ni na adi asemba ye tu wana mo because say yirim bi ya kan tine se papa no se bi won fa ne phone no na yese bi a yishafo nim de ya ka ya bo na ya mabofo atu ho na mon be na otwini na se me ye possible time a na je papa no so otie ya misali no otie ya ontie ne se akoda no onya ne dia o da bi o oya wo ba no onya wo dia oya ban ba oya ban ba what you say your manager party and so wo betena wo na say wo na dia wo ye se fro na e mo bia ba ho na ye pen hwehwemu bia e de so dum fu enti me bia tutu akwani fie ali empanifo bia ko hu ni za menkasa mimi se empanifo bi na nanum bia kotia ne se won kasa o wo be kasa o ya ba yo so ho ade ya zo me na from po be to me ma Cote d'Ivoire fo no ya do say na from po ya fresh here for ya from 03208185 0385 me ya to 0320835881 ekosi 84 yes Mr. Juan wala so hello Mr. Maulado no come from why na betiti ma good evening sir Bacha kasa flight on announcement for the premier Idris me enko mami no wato akwale tipo ano ayemi ya papa no mami say no to mo o bakito no tono no kunu so me di no ya ifo sa o fa no bi oni bi de bo di no for no Bacha mi sroga ne paifo ni na ana sam sa ko de omomboa na asam na enko port wani asam ye kan fie anko please straight that's hello honey hello obangaje me pa cho ma jo na odin de say pa cho inshaku chapan na ja kwa fori ko de apaja apra na what say imamuna tumamuni ya jumaso ya jusu obru na maba wa baba slamo ye be wani obanika ka makane say se so ya mo fie go bebebe em say sebe ma sampa wo mema na say mesre say no ma akoto me no be bia office na sebe wo fo be yire no e wo say wo njai e go dia akoto se aro e ya futuo adi mema nyina papa kaka ma kameka do nyina baba abusia pani ye da wase hello atiawe hello from na hello me pa cho radio nun manunko from hello yes sir what is say me pa cho yanko panda uloma na wodi ni say yanko na akima gogo na medua bedo obedi ama mesto media na ya mankwa ya yanko me na mini aye Ghana buroni kedo no na uhwe esema enyumri abeto Ghana Abrantie na ne be ma pro no wo ana what you say wo krankaye na me gina ho amenti ase enti
Sehina Casano. Woman Tia Futiana. Abramani the Eastern region. Kofodia Aprana. Okay. Mate ko. So, tell said in the sea. Yamian no Quativni. I say, what I know what is one in Tino. And some of whom dear Biano and your papa. We are naked with the Wakura. Now a quacky to go back the naked or Bonabra. So, the one to about when you say Bosom Kono, while at a tear, and then or Yawa, a woman knew what to me and you send wow. Now, Quackota, Crana Quacky. 600 million. 600 million to dear by dear partner by you. Yan to Okotan Quack, you 600 million. No, one way you say, Biano. Or no Quack, you 400 million. Now, Okra, you 600 no. Okra would be under a genu. And your best says, as him will see, and Yasema, you can't with you. Your best in Shreff and Mungrum. Not the beer was asked and could do Biana and could do. Now, Berman, of course, no would you two say, Yamaka and Lucy, and one to say was who could be. That's it. Do chat to any hello. Hello. Mpacho din de se o ka se free hin. Amenia ye fam ol mai ka se free sankore dodo wa average. Pacho yanko. Yo, ede ma se djuma pa mo boma o mai Ghana nek mas mai. Amenia. In fact, adumre me raho. Se ma mi pa we nya first time I eteni. Etasi pa na sera mo din ka kan no. Mo mane enye osa ntimuntu hana mo na mo mpe kwan mbe faso na krene bededi na mo mfa ma me no ene malam ne e famle kwan so mo ne yame egu ya da sipi aha ne de afrefo nyina ebesie ebre na so hello am so bia ba na so atiato wo nyina ho ami gina so pa wo mo mbo akura sika ho no bi no no we de fo ba no mata ho wo yanko yo me do bi nso number 1 na dia me kan say na na dia kan die you gidio mi say kwan bia so ye be hu dia asem no ebe kwa akosi na kwa da so ni no ama bua hema say ya bua hema o de ko betumi nsi ni jira to agu jami na bua no me ni sika no koma no na me mu nya adwuma me da ye da se ha ne dia sie ba ko na po ho je ka na tu wa tumi ka kura wo nto da ye da mo asipi Nana from Ponyonko. Yo, what am I kasa miami miamechiri mamienu. Reverend Dr. Edusai, and Nyame Adi Afi Akanimfion, Wano and a Yakofa by Gesameni Fire Chapel International, Kentin Chrono and Sanye. Reverend Dr. Edusai, aka Ontisa. I say Reverend Dr. Can I say Reverend? I bishop. Oh, Messi. Reverend Dr. Edusai. aka Ontisa. Gesameni Fire Chapel. I say Reverend Bishop. Kan home na me chia minua. Na me di afia kan mfie ho. Entimi da se. Yo, Kofi Ampofu wo UK. Kofi baby wo bi amechia. Mamata ozu wo UK. Frank Eziedu Kwatin wo Italy Brescia Kokayo. Wono yire Georgina mutie echama wonu kunu eda musumu wo Italy mutie ohafo kwa me agei wonso no yire musumu mutie mi aya Mr. Osaya Akoto Osaya Akoto ye minua penina na watwe ene enura ana ohwere nase a onukodi aya na watwe da awo France aya Tunis enti Tunis fo amoba ye nyina no Osaya president oso da obi bias nyame hira obi bia Mr. Dubafo wonne wo yere musumu wo Germany mutie me Winifred uhe Facebook e won kran me chia opi osofu ya dumcha wonso wo so humem wona Bobaraski woni nana safu kantanka chama akwasi munyina mo esuo nwazisiri wana achira na nke kwatwere yedi registration was so nwazisiri wa na so ya prospondu edmisira obi a wo babia no yedi akona esu kideti mai obi a wo babia no oyedo ayanko so me da se me krom hina da nwoma se na ntia mo panin ene na trako mamu nyina mo pia Dr. Antwi okono ngo wo tiem de den afi ofasike ene misagin wo pokura sensu tiem minua da kon ene mabusha pene na nto boatin ensu busu tiem masa boat enso mechia no me ame ba madu fie ene mase kwabna kwadu e wo Stuttgart o so etiem nya kon mo fa se
ɛne Suzy ɔmo so mekyia ɔmo nyinaa Cosmos me nua no ɛne David ɔmo kyem de Mary Brown Mafo mekyia ɔmo nyinaa Mr. Tamofa ɛwɔ Angel Education Office so mekyia no Akra JK mekyia Nana Jane akosi boafo bo bi ana nwumle akosi mekyia wo fa mekyia wo Rade ma ho de ho mfa wonti wenim se bedi na ohwe se na de bi Rade ya do ebeti machia osofo ne Rade ne de na se de ore bedrui ye machia odifo Mike wasua bo a osofo paa ya o anti age odifo ba August na osu blama busua kuruwa minu akodwofo dwo atwuma manhia akodwo ba bi obi a onu apani machia wo nana adwo nana champion na sister ba UK de ke Thomas on the sister Mavis almost Spain Church of Pentecost Charles Quartiers UK Babla Bonsu on my mama read almost Denmark nana ma on mama na ma USA wo mama se wa Ashtown KO 76 and you would hear den ama we only obema me chia me te won ka che nana ya nso USA ofiri asua bo a wa ya me chia wo Georgina me ne ma contact ka chire badu mo Germany bla kwasi osu wone na yere sister Janet mo German Sister Grace Kwame Kusi Osei Kofi Sister Zavana mo nyina mo Belgium nya nwum tie mo dendenden Tiawa Ventures group from menuaba akoso afrema obaba ko pe Tiawa Ventures group from CPC bia nuaba obi amechia one group from Castle Fan Club nyina amechia mo nyina na nampo fitwuma simpasa so no meto hene mewura ba bia obi a ya unu amechia nana boachi jam abebi on kwanta kese hene nana boachi ansan de bras kroma mpo hene nana tepa nkoso hene nana boa nana adu say atwerebo na tepama hene mechia omu nyina osofo nyame ya adoma mse kyena ewiase msem ye beto aso me no banie ensem akika ye nyina wo nsem bi no bedom yen a 0243 88 45 78 0243 88 45 78 so for me ba felicity ajemensa eno na onya mfie dumienu oje birthday free baby obi papa me chia opa no trinkwa na je we wi enso ane sofo nso so me chia madofwe me ankasa me PSC Reverend Prince Osei Apia offenso nyame admo kwada eye ne birthday na je mame ncha manje na Hamilton on the ono kane ono no ye pokuare basic omo head mistress makonta ya redu one ye cha ene akosi fori ne yakwatoma mu nyina mo Holland kofisa fo kantanka one oba Eva mo Belgium akosi buafo kwasi yamawajo friends of akosi buafo Evelino the Unbreakable Mama Kate Mambroni Bra Mike Fashion nanantwi munyina kwasi buafo friends no oba pa Christy oba pa meto nka che so for Felix mechia munyina mechia meyere Faustina Asantua Dua ane me ba Faustina Asantua Dua Josephine mechia ana pastor nso so ye fe Williams nyankopa dom babia Nsem Kese3 ye bedro akosie ni ye jaho na ye dia ma Save Your Life Foundation one Save Your Liver bobre bo ho ban ni nyina so no foundation no Save Your Liver Foundation any Lord Head Care that's what so for papa is here on the